Asante Akyem Central Municipal Assembly no ya Orebeneza Eko Edu edi wani mo na ne warma power chip compound ho entoma ewo kronim. Municipal Chief Executive Owo Asante Akyem Central Ebeneza Eko Edu edi atudwa se Mr. Health Workers say yedemu bay yenim say ha ye kro kituam nea ewo kro kasiem no unya na yesrew dwen yaman ho nyado ema yarefo remo sade no baso na untumi a entema menje ntena ha menche efisa haka endi ha kwane aba bebre na warefa case no ententem nti yesremo yen yebeboa mu adwuma akoso. Queen Mother Awo Nsiakrom nana konfo efia nsia enso ne Adom news nsentwofo etwetwe nkomo no ono nso de nsem se tudwa emai bewu ye be yare gisifri akopra so kwan no so wa nti afa ha obebre mu ai ne dai sare munyam we abade yen munyam pa ye deyi o se ha o de afa bi mu ya kwan so nye tu be fa ha wo be yare a wo be kudru pra so na kese nyame amoa na enkoyi a ne dai die enya che compound ye bia no ne dai die nyame ne da na se. Municipal Health Director Delphine Boglovo enso ne Adom news nsentwofo twetwe nkomo no ono nso de nsem se tudwa yene assembly akeka no ma basic structure no amayen Monday die na facility no in full operation na ano the way esiwa fikrom no anka yenya motorbike a ebema health workers no omo nantie to krom aye wano a anka ebe boy